braso nyakopo ya atoma osana bosumedi animi ne da tosu du nan mfempem yenu ne de nunsim prampram be de blutam eje homo afahye eye on the 14th August 2026 na dwumade ne ye bie yebomode apa hontoma ne betu atu amusa akwapem osana bosumede tosu aduasa de twato okura no ne dwumade ye bewie ne dwumade ne mumba ya da pa ne nyina ne say eye fast trade and afi prampram traditional council dwumade sunku we no mo de ebrewom na fast trade cultural and food festival betodwa enya semkuma wo nuane a woton wo ne we apesa okodi hu dwa fa prampram ne betopam wani agye wo besan so ayensa no dwuma tete de manipa pia kapre wuntu antemesrew prampram afasa dwumade me dofoi mantwe ho femfem wo ko ne betodwa ewo prampram Anglican Park hono mam DLFM ye kwakwagirem akoye adwuma ewa saa bosomba akone nyina ntemesrew bomode ne hye nkopon ya adoma on the 14th August 2026 ekwapem 30th August visa prampram afahye no ene eboso pa ewo manyim Supapa de enoa ene Lumba supasa wuye nhyiamudie bia yedi nsuo eya yede soma hoho de ewo so otimi hwe se wonsa ekita eye Lumba supa ne bia sanse ahoho no se omoba na o serve o maye omoka wachinsem na emu serve o Lumba supa omokwa asempa nkwa na ombeka ede afa ho enu ntini frempenifu ewo 0549889685 ana 0549436616 na adwuma ko bi ewo man ga na mom dwumade omudie na hote pa entiene wiase nyina etonyom efre wonom ebia na wo ba bewade wedding bi na abeye anase wedie kakra bi na wa wo ye ne wufia na woni ha okram eyi abafie entien papa Kwadwo Safo apostle kantanka yi ye ne na ye kwa akoya ma wonom eno wache nso ebia na wodi wawoda birthday party ahoto medofo yi watu wadim ebia na wo ye wo graduation wasu adwuma opon ho anase school no wakwa wi a opon ho medofo ni ha okram eno wachi ensore nche nhyiamudi ahodo ebeka ne se church programs dwumadie bia obehia anwom wase ne fa kwadane eye fair group band tiedi ne ye fra wonom fair group band na omdwumadie na hote ye ne ye wo live band edigi dwuma wo dwumadie bia ase na dwumadie sunku we na se ye mfidie no Mesa Philip Aboadwene Dano oye obi a in fact na hodwo pa ne bonso the form person nanom nantenti wo kwa onfa bo no hwi otire mu da ye safata if we say your quality sound and your professional instrumentalist and your sounds were quality instrumental do for your bow you media sia when be Japan ope ya chia kwanya watema community 22 bow roso inside honum any butum ya homa phone 0242 965 391 0242 965 391 and 0541 149 741 we ene adwumaku a esu ya sense we yentena se ne yemfa ewia pam to beka se bono mu nkyere mu no emesem akenkanfo banu a yesi nkudwa mbesem awie no edi ameje so yo wofa ose ade ayo de wan at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahotedin ene bantwere bonana otafrija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ana hotedin ene Adjoa wede ye dan ye ho ye ba ye de kase bono ekiri wankasa ebesem nansa na no me wo fa se rose gold osidi ye kase bono eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem dia kase bode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase bono nie aha ne nyina yetie DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba afitumlika ne hia yen ewo Facebook na afinsi YouTube na yemfa kase bono enchiri mankasa ensem ya shaka se bona se e de free my Ghana ya sentimentem a enkra efra sentimentem eba echirima owura bia wanya mfinhia no eduasanum 35 years oya taxi driver ni din adekwabena ewua tudura bonum la ne say asawado na mekasai enipa bonfo bi akwakoto e de ahye kwabena ewua dodua bonum la ne say asawado so ewo ni taxi nim ewo kotwi nkransan no wo atwema kwa homa mensenem ewo sentimentem agenekra e de afri nsem na enka ne kirem say me wafasi no no enkasa e de nation ode ye adwuma na dwono na midnight ni mu a on taxi ni ma nipa bonfo bi to hye no so a
ɛwɔ ma no wɔte ne taxi registration number no ɛyɛ AW 2458-20 no ma mɔden agye ne kra ɛde afiri ne nsam na nhwehwɛmu mapa abatɔ di yɛ ka se bɔpono so a na musi no tonkra ɛde free asante mantam ɛde ma dia de din ɛde ofoli boaten Samuel ɛmra wɔgye mmerɛ no ne kɔbena awua abusuafo hwehwɛ nkɔna mu kyerem so abrante yɛ taxi driver ya ne din de kɔbena awua dodo bɔnomra ne sɛ asa wɔdɔ yi ɔne ne ho kafo a ɔne ne te ɔne ne wɔma enya ntɔkwa anano Adjoa Agyei enumere bɛyɛ na ɔtwe pɛpɛpɛ 8 pm na ɔne ne ho kafo enya ntɔkwa kakrakra wɔ ntɛm na ɔkyerem a ɛbɔ bɛyɛ duba ko pɛpɛpɛ 11 pm ɛna ɔka na nyankofo sɛ fie nya de ɔhwɛ sɛ de ntɔkwa ne yere ne ma bi a wɔyɛ na nani nka fie ntɔkwa akɔyɛ adwuma na dwono na gya wapesika akra bɛhwɛ fie na nka ne kyerem sɛ senior kwa adwuma afia de akɔkye a yɛhu na kyerɛ kwan na taxi driver bi nam a wɔyɛ adwuma kodu hɔ no ma me wɔfa ase kwabena awua dodo abɔ no ma ne sɛ saa wɔdɔ yi ane taxi si wɔ no so na ɛba ne sɛ na kwabena apak ne taxi si ha yi na ɔhwɛ ya windscreen na papai taxi ne ma hwehwɛ no ma papai ne nyina otum sɛ ne car ne time no nso baako adwo ɛna ɔkɔ na ɔnkɔkɔtwɛ ne nkɔhwɛ asa wɔdɔ na enipa bi abɔ mmɔden asibram na papai nanim ne tiri ho nyina na ntɛkyɛ nyina wɔ ne nipadua ho a wɔn de na si ne car no front o stia na kyɛ sɛ obi a ɔno ana etwi ne car ɛna osika anim na mo sɛ na asɛm we de asɛm ni yɛnte ne mpani sɛm da ɛna owura dim de kantɛntɛ ɛkɔbɔ kuro mpanifo ama ne yɛsɛ ye momahwɛ o kwabena awu adodo afɛ ne sɛ saa wɔdɔ na ɔte ne car mu anipa bi agye ne kra ɛde afi ne nsɛm yi na ba ne saa pɛ na wɔnom kɔbɔ ɛposifo no wɔtrɛde police station ama ne yɛsɛ sɛ na asie o ɛnam kɛsɛm akɔfa emu na ɛkɔpie mu ɛwɔ kɔmfo anɔkye aban resabea kyɛ sɛ ne mortuary adɔktafo gyina so papa na hwɛ de kɔde a ekum hɔ faase kɔbena awu yi na asamre member edema adehia wanom ewo nkranza electoral area iyo nimenyamfo Frank Agyei akase kyerem sɛ isi amekese post fashion ase am wɔde hwehwemu ede afa me wɔfa sɛ ne den ede kwabena awua ado abɔnam na ne sɛ asa wɔdoi ne wuo no hom na edika no yenkotie dede ye bi ekɔ so mra busua baayɛ na wɔnom egu apaye na ɔmo sra twede yampo yankopɔn sɛ nipa bɔnfo tu sa na monompo mo ntoma no ene atwagu ye no ebi nie enti enne ne dede ya utie no na watrenkunwa ene me wofa sɛ ne den de kwabena ewu abusua ɛna wɔnom ɛbɔ mpaye asra nanom sɛ wɔmmɔden a ɛmpa krabrikyirifo nipa bɔnfo a otu sa na mo hontoma na mpanifo ensa ntumi nso ne pachi na ne wachi na assembly member edema nkransa electoral area yo ne menyamfo Frank Agyei Agyemre ene enam si ne otonkra ema die kasebo santemantam ofoli boaten sam hwehwe nkoma na nsem se no so ade to nsantwerefo animu within the honorable Frank Agyei the election area ne Enquires ene ampama me number 2 na me di assembly man we ya wo atwa kwanoma na nsinu mu na no pa be mfanse be no so 7 o'clock me dware kwa na me te se omo frɛ me se asem yasi na omo ko bi ewo Enquires ofe Enquires e ko kotwia before na na supan nchen hwa omo ko bi atoka mu ho ja me dware kwa nti me ampam kwa me mfa mata de hye ya tu ka hwi mbedu so na omo ka na yampa ipa ne teka no mu ya bono ama ne ho nya twakyi nyina twetwere ne ma ho no omo na trust ya no mu tai ba ko adwo na ma sa abo anim windscreen no to tim medu anto wo fem fira me so me frɛ police commander no so ni tim timbedu ja wo mo to fa omo ba omo bonom so omo ancha kwa timbedu ya omo be hwe ma mo safa crime scene fo aba ya mo sa betwitwa pictures abe take it fingerprint omo so de kwa police sia na police commander mu to omo ka na sia sia hwe na ka nso pe ba bia ekoda nti ubusa me na sa na tie DLFM 106.9 ene a woti ye ono ana woye assembly member edema de hia wanom ewo nkranza electoral area
ewa sante mante mu ne den do ne nyamfo Frank Agyei na wote ne nkan na eno wachi na yana musini Samuel ofulu boaten ene openipo no ene na napa ene taxi driver ne den de kwabra ewa wa free bitwe nkoma so kirem se nsem na babusu ne nyina pusa na kwabra ewua ewo yere ewo ma na omo anwene ho da se omo de hye betumi afiri musa nanso ene wa free mu a eposifo ma nipa bonfo tu sa na mo no eposifo mo na wonom enso nipa chi na mra eno no eni ana pe ya na nyimle no ho pe na wo twene pa ana ofu ne ka so oba adwuma no o taya adwuma na adwo pa ndi na pa na oba adwuma ide ni ente hwi pe bo no so me kwa mi tu pa do pe na nya nka se yaku no da de ka mu wo nkwansa fie na lucky de bo bi so wo ho da we ni o so ye adwuma kwa so no wo we pie so kane to do o ka no say wa ka le so ba kwa ha de ko asi to ko na ampa na yaku ne de na ofre ye se ye mra dia na pa no na ja se fa ka de fie ne ba ye ba na ne kure se aba yaku na ampa ne papa efra ayo ho sempa na aba san yen ka bi him Nhyiraba Sikapa ye no ya twitwa no atwena se hu nyina da teche twitwa se ye hu ye aho san se abranti a wo fi abasa na ho sem ka se fa des ya ba mu yehwu ma ne hu de no kura na emra ni sa fori na ye ko wote da fu bibiri wa ha on so se nyina agro nkwan wodi e fi so agro usun ko de nkwan da agro nkwan wodi de o mo fe na sa wado ne ga ni na sa wado ta ne fre no fre kwa na wi a oya ode na DLFM 106.9 enti owura ya oya taxi driver wenya mfinhia no aduasanum ado afa ne se kwabena wu a na mra ne ene asa wato na nipa bi age ne krade afiri ne nsem ewo nkransa kotwi eno no wasante mantemu atwema kwa homa mensenem ne nana ena wote se die kase won no etwetwe enkomo yi enti one na yira nyantokwa enumre na nwotwe okwa adwuma enumre duba ako wa mafie bio enti aye nsempi se die ne si ye Emma ntokwa na kira wokọ adwuma ba wa mabiwe aye nsem no aye ne hu bibie wo ho ano odene ano odene enti ese mo hwehwe nipa bi mu hu nsem yi because one na yira nya ntokwa numre na nwotwe du ba ko okọ adwuma ba wa mabiwe what happen nakopon fa ne kransie Ghana ne ye wo no ye nto akase bo no so Yentoa Kasiabone so na Ghana Great Company Limited yetwa ne tia efre ne Great Co ahyaase ene omo ka biewom ewo power sector ni mu eyensiesie efa eyenka ne edumye enewukuo eyekita nsabosom ne de toso aduonu nkono won fimpimienu ne aduonu nsia yi mu na chesoman yi mu de ukobia bebre na ya de omonka ne adumye ayeno so no aha adwinye papa na Great Co ekasaye echemu sa ya de engineers any system operators eye adwuma ehwe sentampa so anom betimi asonkane ane so no ede amatememfo na omosan so ebeye hwehwemu ede afade nti ankane ano etimi adum na opacho na omosan so eda eyetememfo asese omanya ntobwase ede amawom na bibi biara ebekoso bia na yade omo so ede ba betu dwanti omunya ntobwase yade omo bo mo homoden senkane ano betimi asonti weni nsem a efree Ghana Great Company Limited for honom abetoja Yantoa Kasiabone no so na yemfiri eye Great Company for enyinankane ansensem ho na yemfi ani fankyere o my Ghana yenkra bo preman tem ne enkopie mum ewo Ganof mensenem na ensem ne firi ho obapam na adehia wonom ewo pokuase ACP estate eno ne ben high tension eno no Ganot mensenem ewo nkra bo preman tem ede adesere de to wonom mensenem nanim sei wonom besere mpenifo aka bi ewo papa papa samra mekese enkonta to bentum Tese gata kese dem potem honom bebia omote no ehwo ne yesane mu etigata kese bi eda honom nsuo to ho ene tenefa nanso nipa bi abomodin ade wo mu sewage system akwakotum majesa akoye nsempi mensuo to a na ejiri fa wonom pam na omaka se kirem sei yanka nkere Ghana mpenifo se wonom bia mo wo no ehwo ne ben his presence ICGC potem honom amaso da na hwa na pen na nipa bi ade enwura egugata ne mu se me na yese atwa eno wachisi na nipa bi a chese wamu ye omadwuma ene agya bia toilet na mu di sewage no nsuo na efra agya na mu pia bonten no o modin ade akwakoto omogatanim ene nnam awia kete ene wachi wamu so modin ye omudwunsu adwa na ade yuli no nso edam ndi eba ne sa na ho no maye lafinta ehwa hwehwehwehwehwem sade me kan tumi kura o me potem ho no ehwa bompa wamu cheme no chire ne campaign akase a wamu ye nwuma no so wonom industrial waste ne nso waste no omode atum se dwumadi ombedie bia ne nam gatanim emempotem ho no mode je se ho no mo bompa ho kira aba ne nyade wakra na mra de hye mre na wonom ene DLFM nyama ne poni na na adwempa hene odi asempoto so mietwetwe nkomo
ana omu kyerem say yes na nsensu eto ya eyiri fa Ghana afana nyina wo eye June 19 2026 no ehwo so yiriye na ne nyina ka enipa bonfo bi dwumade omu di a wamode bora ene sewage ahodo ato gatanim ene ka ma nsuo ne bufu ye yiri fa wo mpotem ho no nyina na mu kyerem say enam sabe enipa bonsem ekoso nti empotem ho no ehwo no mabon say kan just at ho no ma woje wo hwena enje kram na mu kyerem say nsuo to de ya na lafinte na pie no kyeso muntumi humio ehwo nyina ye say son enya na mu kyerem say ade ba kumpa wo modwe ho mpo no ene ya pomuden sensem na sabe ejana bia etnefa gatem awiakete ene Jones wa etnefa gatem kwablane a wa ya bola de agu gatem no we na se etufa ni paso amedofo na yade pa na eba omo kyerem say omba mo ne kobisa assembly mpanifo se na Ghana Municipal Assembly na gatem hu sensemete se na mo kyerem say yen kan kyerɛ Ghana for say dwumadi asonko na Greater Accra Resilient and Integrated Development ya kan say Gali project no no USAID for mpanifo na fa ho ka sika betene baya 1 million plus abana dansa ka mo de project no man wie no mu gya honom ndo pem samra ye kasei gata na da honom a kyesa koyo wo afide de ma wonom wano mu kyerem say wamo kyesa ne wo pampim a etwa mo da ne ho hia no pampim no wo ne nyina dwiragu enam se de nsuo ne yiri na gata ne bufa so nti edidi wo ne nyina se ma ne nyina dwiragu ese ma ho ba mo nsem edese ne ye pam wamo kyerem akoyi assembly amane nanso anya de motu ho na mo bia enti wano mo sra o man Ghana in perform ka biewum titiriu ene Ghana of mense no and everything say works department say they do the in fact mpene say account ntia na account to pa ni senti pokuase ACP estate ade shede kyerem say ahwo kyera ba gata no mesiesi ne kama na mu ntene say ba ya nso yire ensa mefa wonom ompotem ho no bio me kasa fi Pokwasi estate a eben ACP estate ye freha high tension ye ben his presence ICGC nye wo ha ne se nsuo to a nsuo bi efi esro ahanom te se bepo a esane nti nsuo bi efi sro eba bebi a me nkrofo ye te anum ye wono ne nsuo na eba no excuse me to say nkrofo de omo sewage water sewage urine toilets industrial waste eniema basabasa enye digu nsuo no wura bola nti nsuo ni atop ebo se habon kankan na nsuo no wo nso a ebekosa na habon kankan ye suro kra se betun amayen yare nti eno na ye de te ha say assembly for aba be hwe ye resident executive akọ Ghana North Municipal Assembly omoni omo ba se gata bia omo ehya 2020 after COVID no USAID did $1 million buy say omonye no gata no omo anye nwie nti ye stress anko mo be wie gata no mayen na ya so mo ndwen because ya yete ha no ye bre nsuo no ba ye ntumi ye me ka say me ne a ote me nchen ye wall ebu nsuo eto June 19th no me kwa so be na me wall no ebu kra wo ye bibi enye nsuo akohyehyɛ me wall na se nti nya yete wo ha ye stress omo nhwɛ na omo mbwa ye ni DLFM 106.9 ene ya woti yi ayam ngofa asefo awore mo Pokwase ACP estate eno ne pen high tension e waka no of mensenem ana wote wonom amanibwe na amanibwe yensem twireni na adwempa hene odi asempa otosomienu ene different kabupre mantemu e de besom yen Yantoa kasebone so na timemfo ne ahyenkafo mo hyama nyakroma no ewa atoye mantemu a block omokwan echema ye heavy duty trucks na nya ade a ombema omokwan timi akọ na sa heavy duty trucks every eye to afed eye keda ene mako eye polo towels and water closets manufacturing eye plant on me ho anomunso edi omudwumadie echema sese hyama nyankrom kwan na nya ade a eye kra no mabba mania ba nya ade mpanifo efi wo mente sese ne de yade omatutu amna ewo kwan ni mu eye trucks ahodo ne de nya ade ombema mo kwan ama omunso no etimi afasa kwan ni so mfie bebre ni anoma ye kyerɛ sɛ ne be yan kampanifo be siesi akwan na mawom na so ni nyina na nya ade a ekosi aga sɛ ne kwan tie na trucks yin so efa so mo kɔbɛ ne no mo san ese kwan na nti na nya ade ombema ho kwan ama sa heavy duty trucks ne so no etimi akɔ afa kwan ne so akɔ madwuma mu asan so aba besin akɔ ba bi a omokɔ na omo chemu omo ni mpanifo krat na ase akasa mpanifo ahye omobɔ sɛ kwan na ombe ya ama wom ne nso nya ade omaya ama wom entesese ne de omasi kwan no nya ade trucks ne de ombetimi afa kwan ne so bio na taxi
driver honom ene semtrofo adwetwe nkomo echiemu se eye road project omo sha asese omo ye contractor no beye ye busumi mienu nie ana sha asese wo ye adwuma wo so na so enya ade a eyi bia ba so ende ekwan ne sane etia na tie enko na nim de tia na tia na so contractor e wo kwan ne so a wo ye enu nti ne tememfo no mobuafu ye papa mo sra ban sa ban emomode ahesa kwan no betimi aye ede ama na emom mo bokoko kopemo se ekwan no mbe ya ma wom na nya ade asa heavy duty trucks no mbe mo kwan ama mo so akọ company honom akoye omadwuma and ya block no okada drivers any taxi drivers ya block kwan no se company bia cross ade yin se ya hwedi Ghana pay forward that dying and there ye kwan ochina ye kwan na waka tene FM station na sama gbadai na woka se na be ya wo ma waka be je di se wo ye kwan no na so wonya kwan no enti na ya ja tumi se nya ka ya block kwano ya block fi say ye den kofo ma hwase wo kwan so aba no ye sere na se ono ankasa pese e kwano wo ye de a enyimanyim ya nyehia no ana ye sa yankopon cross from ya dia ye mama kwamo wa cross kwano company ni ye adwuma na aba na nya ne tax sa na ya hihya to wo di se aba na pese e kwano wo ye nko ade a wo sha gates na ase 3 months ni half ngo wie na wa ba half nti sa contract na ye ready say obeya kwana o manyi boys na iwo kronu mu no ombe meeting na yeso yante e ho ase before wansana ya makwan say car ni adwuma aya sa de a obi anya adwuma yanka so kada driver ni adwuma e na car so aye adwuma asam na no ye sese so ye nya de ye block road say ye ma dia Baya 3 months. Baya can say I you 2 quantities lay at the web, lay down here. I feel so more. I come out abandoning ya by mom castle there. I keep a driver in the year mount cross. To triford and I'm a capolo. And the new company now Waban Zil Zoya, I'm casting in Obian cross a panel and Blawa Hono. So Pedia any day was Womla, then you Nyantrasi. Then you want to contract and to say a pana patch because me say Ghana has been paying for with Jaco Papa from Parliament to down when you're careful. No man, and famous woman. DLFM 106.9. Ene ya wuti ye eyetimemufo mo shaman yankromo no ewa toye mantemu yantoa kasebo no so na yenyina wo man Ghana enkran popremantemu bio na nsem no enkran ha no agbape so pam sade sekani takra dem rante ne kirim se mrema wo kurum ti sem parliament fo na ammo mani anya de ombedi omdwuma no yetoa kasebo no so wankran na chief executive officer Adema Rosa Part Skincare go fasi rose etitepe odadesra ato enipa wanom edidem metre persons living with disabilities so besere mu ada merefoi se bia wakwa no nipadua no wakwa no ba bia tochema eno nkyere se bi nya nipa bium eno nkyere se wani suade hunu emmem enti abesere mu ada ena nipa pi edidem na behu woni mu pe na wo mote hwiri chelim esere nyama eno nkuto na wonom ye wo manyim o kyere mu ada bi sabi se wudi dem na wadwene ne ya adwuma nkuto di a twidi ampon Nyankopon nya sa odidu ani paduam a betumi de adwene de abobra no onyi mfiri wutrim to betumi ya adwuma pam na odinsa de to dwamra na Youth in Me Ghana Awards dwumadiam empeninfo na wonom de bo ya mame chief executive officer Adema Rosa Part Skincare Rose etitepe ebo na baso se waya ade pa mene obi a wadidem nanso omanyim se ye pe nku ene niam eboa men nimpa wede naha honam sadin pa de a na ye wono obadwumaden pam nene onam dwumade asuma Ghana forodo na nyadwuma ye ade e kon kan to mo bona baso pa omode abaso bo chinchiri etema anom na mra oto ne nsa friends entwerefo a me wo faase Emmanuel Opoku Adusi DJ tip kopie mu a one me wo faase ba lo twetwe nko na o kire mi sei ye nka nkyere Ghana from mebu na momadi dem osremo sabe wudi dem a wadwena ade dwene no emfiri wutrim twidi ampon Nyankopon ema wo bia na bosu talent ewo mu enkoye ebia wona ba ko atwa ebia na wani ba ko hunu ade ye ebia na wonsa ba ko na etu afiri ho no medofo obesere opi fa wo dem de ne to nchen na dwene na yere wo ho ase wonso obetuma yi papa bia boa wo ni padua mum o kirema o hye adwuma ase no na kapre emmontoma no na wogida matusre efiri se na oni bi na ma otu ye nie
eni ohun so obi ewo nko a woton a na ba fontenten wakoso na on na di nkomam dofo yi me pese me tonton ne bi enti bonso ne de akwakoye ne start ne ade am obi hu na opebi a no wakoni pa na woton no ho akogye ofiri ni pe ono ko obeji ni pa ni sika na de akotua ka na ono wagye ho mfaso ena waboaboa no amene wabeye adwuma yeni kese a owa adwuma yefo ne wafa wono adwuma yi enti obasra Ghanafo a modidem osra mo oda mo madem die no entetem no adwuma ye ntem mo madem die ense wa abrabo fi sei Nyankopɔn enku na wadwene da otirim no ye adwuma de amadɔfo enya de Nyankopɔn ene owie wie kura o kyerem obesre mebunu na munya sika mokwa ba fontentan so moto data momfa ni dwuma bia atenne ni nsem hu na mudie no munyai na mmɔden ase oni sika mpo a kofo obi niema kɔgi sika na fa kofa na be kakra nkara da ate wobetuma bia dwuma obi so anya bia ye na munya zasabi atemdie ene nyamo no no emfa aduane emma mesi mopono so ne ka se mu nkyeremu nnie ma hu se ewiase ade bia wo ye bia no ye ne yie na wo ye wadwen se wo ye youth ana wo ye nipa na wo pese wo sua bibia sua ne yie na wo ye so a wa ye ne yie na memfa ahopepre enkoye bibi just because say obia eye binti wo so kwakoye hwesa ade na wo ye no wo passion ma ade no ana de bia me mota me de na ma ye say disability is not inability, there is ability in disability. Say wo na makwa ba bi na enya adwuma na wadwen ye adwuma nko ade a wo so betimi aye de nipa bia ye no wiase de hia na se ne opesa wo ye no wo besua na wasua ne yie na wa ma good services enkofo benya wo so mfaso se wo di dem no kire se wo nye nipa wo tabi wo ye nipa ade se bia se bi obi a wadi dem wo na adwene mu a na adwene ntimi nka bi bia nkire ne se wonye na so se wo nan na enya adwuma wani na enya adwuma waso na enti asem wo te se me ametiwe ya medofo gather yourself. Disability is not inability, there is ability in disability. Shasia with zero capital Rosa Parks kinke shasia with zero capital ye ka zero capital na me sika me de kofa ne amada ye adwuma obi a ope bi na magine sika ne sika na me de be ye adwuma na me so menya ho profit kakra enene aye Rosa Park enti no obi a ekoma obi a youth bia wo ye disabled wo ye able person me pa cha enhwe ni mu so ope capital kase bia san what na hye bia ase madam ase ene da wase pa DLFM 106.9 ene a woti ye ono ana wa chief executive officer Edema Rosa Part Skincare me wo fa se Rose etitepe ena mote ne nkan na ne kwakura mu ne na opani Paul no waka won mambo abodoma no Edema Youth in Me Ghana Awards me kire organizers no ka ho pa ne din ade Mr Jonathan Ashong enso kasayem kire mu se omaya mami Rose de trikwa papa ene adwumaden sonko a woye edebo my Ghana eye skincare industry no ya de papa na Ghana fo nyina nso ene aso adwumade a wodi o kire mu se ya mami hwihye mu ne wote wodi dem nanso wa mani dem de na nhye no so ema wantena fia nsresra de ankotena overhead so ankosresra manfo ade waya ade panti obesre Ghana mebu no munsua na mompa ya mami Rosa Part watuei efiri se sabi wodi dem ane nkyere so awie ya ba nti obesre pa Ghana bebu nei fa wadwen ye adwuma bo modern na dwene konka ne ne nyina ye ho na meme ye bi obi ye bi na me fa adwuma ye ni ba kon fa ba kon Ghana man no ye bekwa nim ne nya se ade yensa ehye dem no fa Mr Jonathan Kasaye no enie. So my name is Jonathan Ashon and I'm with Youth in Me Ghana Award. So Youth in Me Ghana Award spotlight young individuals with talent and skills. Those that are leadership oriented. Us being here today has to do with the recognition of our very own Rosa Part, because we believe she has lived a life that has had impact on the Ghanaian youth and beyond. Looking at her activities in terms of the skincare products and all of that, she's making us come to self-actualize the beauty that we have as Ghanaians. And we being here is Gimga coming together saying Rosa Part is deemed fit for a recognition certificate from Youth in Ghana Awards, and as well as a flag of honor, which is on the 19th of September at the National Theatre. What we have to say is whatever it is that you have, be it talent, be it skills, leadership oriented, just make good use of it, and at the end, a day is going to come, you are going to be appreciated for it. Thank you very much. 6.9 Ani a woti ye ne din ade Mr Jonathan Ashon Anashon ono oyo organizers ombo mo na hye dwumadie sonko a ombo mo de abo nipa abaso ye fra wo no me Youth in Me Awards Ghana Awards Youth in Me Ghana Awards Mr Jonathan Ashong ena motene nkana mane bo yensem twreni Emmanuel Opoku Adusi dedwa sana mane se DJ Active na de free akrabo premantemo ebesom yen
Yantoa Kasiabone Sonia Frinkran Pupni Mantemu Enkojinemu Ewa Santi Mantema na District Chief Executive Edema Mansia West Ewa Santi Mantemu Eyo Nyonyanfo Prince Menu Morris Edin Sama de atote memfo anim so mo fama nyosemento nchen na emom amonka mo humbom sane ebeya mpuntudwuma so no ebetimi akoso ewo mensini nim na wo kirema we ye me ye party bia no embo ama mpuntudwuma entimi enkoso bibi biara ombeka na se bibi biara ombeye na wo so mo hu ni se eno no eyeyedi eno ede bebre eye mensini no ni ononyanfo Prince Menu Morris edin semi editudwa ewo abro ne eye nanahema ene eye mpenifo ene tememufo man so abore etwetwe nkomo ede afa kwan ye ombefa so adan ye no asisisi kwan ho no omo so no omo betimi eyi ni na ede afi ho no na saa exercise we ya omo ba be ye ne bebo ama contractors ne so omo be ye eye man so abore kwan ne so no omo atimi aye ni ye pa na wo kirema timemfo ni bebre na asisi adan na bakwan mu makwan na ye kete ene ye hyemienu krampo no entimi mfaso ekobasa na eha adwen enu nti no osro bibiara ne ho aka se oni district assembly no anya adwuma mbom sane ebe yo mbetimi ate ase na edan no mabubu na sumdue so na contractor ne so no etimi aye project no intima stressa yina yanka ya humum na yamwa na yamprim puntuma abore sebi abore so nya bia ya den ebra so sa abore be yi party politics no ato nchen na yina ya kabom na ya boa amakro no so afa ne tampa ya den efra na mu na mo be dia ranse abore kodo yi ma bibi sisi na main road e block ya ye ni kan bia obetimi afa so e dia free esoro ha akobo mu ho na ohwa e free adenchensu mba soro ha yana asefesem kakra se krote se abore na ka mienu ntimi mo nsa ho na mehu a me ba bia na me ro a wo se se me do bi kra ko me krom se DC me krom ni a se DC ka free so ba this all pack ka e ma do free so no be se ko ansa na what me are dey wo so ko ba bia we dey ko na ye se me ne me panyifo nyina ye ba ni be hia abore man na ye nyina ye dwentwe wo ye hwe kwampa ye be fa so a e dan na se bi abroke kwan no ye be yi sa dan na free wo na timi abie kwan mu naka etimi abonsa ho ewo ho se me de beto na no monim ene manfo monim samo be makwan a ye pese e create route ba ko ewo ba bia me ameni akojo ano esi hotel no ne de fetch ho abesi emonkwan mu ne be pie na na himani mu a so de be ye kina bi no bibi sesi a ye betimi anya the alternative route ba ko ewo abore ho na ne kra no so no meka market no 24 market no wasem na contractor no aba all starting jimedi na ese ye ba ne ye bo omanfo na ma ne mini se mini no bebre sebi ahodo muso proma no aduane e bi de kios e bi de enema bebre asisi sansa ne so obuo ni de kwan so yesi e do mani na ti e be sere se ye de no so be fa konya we de atu moni na obi a odi kios asi ho bia no so no obebe na wo ye free ho na yetima di se adwumadi no eni ya uti ye aye DC edema Mansia West ewa Santimante Mayoni Onyanfo Prince Menu Morris nenu echi anoba hema edema manso abore na epribi tachiwa sanso na assembly member edema abore Ononyanfo Akwesi Poku Blessing and community leader Mr. Sebo Nswadodo na friend se bego say eslet memfoni ni na so amoni district assembly no enye ejuma sane be ya se ejumedi omo bedi no asumdwe kwan so ni bibia betimi aye kama no ya ba da yaro someone pede so a ye bejini bo dai de ye bia ni ne menfi ho ezira e kwai do e wase ye ni ye kura yi dem e ti ne Ebrada will be a through. That's you. Will be at the Indian Mobile for Muni dining in a theatre. I buy the Baba this year ready. Now be I to change each other. That's a woman who contains so a Siba Bia. Yera, a bay, Jumedian, Yabai, a bay, said Jumedian. A Yabai, and Yabako for the and in the community. I owe my money in a idea, and the best will be any one. Onyina de mfiro na nkofa wetin waka bia ma ye besere se san wo fori nyina no bia nya sutie
the MCS Kuno, and sir, you're a DC in it, Domama, and Munyam. 10 a day, the Nyamias, DC, and then Ananum, and then one or die or holding in a she has said, you saw the Nina, then if you honor family, yeah, Bompire say, Womunina, Ante or Muhasi, Nakuno, and Fan to my panya day, in Friday, Tosubium, the 24-hour market, or Bayer at the Akayan, and also no Yasum, a idea, Rudy, Sabio, Obia, Prebibia, or Predia Cono, one Casano, or yes, and Quabonting, the Yamia, and Morris, so they brain, Yasum, Sir Amwading, a Panchane, Bibia, in a Yedibua, Ma, Sadi, and a Tumpombia, and a Beboa, Amakuno, so Afan and Tumapa, Efra. Eni a uti ye eyo ba hema ede mama so abore nana epribi tachiwa sanso na assembly member ede ma abore honorable Akwasipoku Blessing any community leader Mr. Osei Bonsu na manibo ye nsem troni Samuel Ofoibu atene different sentiment mu ebesomye we are nyina we so na yankan kan madwen kire ne bi na yemfa nsomo e Facebook no so a me wo fasefo ne dia ba na Star Boy or so hwe live edi free ahafu mem airport na kasebode mo de pa ho na wo hwe edi free wa hafu mantem nim na me wo fa se comfort mati dia ba o se ode ncha kese mo den ma na wo fa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa na o se awre ho pa o taxi driver wo kwa adwuma ko pesika ba fie na kwabane akwaje ne kra de free ne nsem wo ne ka mu de emu oye pa yankopon fa ne kra emfansie emayen na me wo fa se Samuel Otukofi de aba na wo se omaya ha o na wo hwe live edi free yeso ate na wo se happy birthday to eye ne self na ye birthday enti Otukofi senior oh memo a woda pa wo de exam ya make up Sunday bia yeshia ha so champion man himself Mr. Samuel Otukofi memo happy birthday enkwatenten just say enkwa mu oda pa na yankopon fa no mo peja mfra do mu fa nkwa do mu happy birthday to you senior man Samuel Otukofi nyamenhira opinu a woda no onya na soronko kra so ate eno di free by Eastern region nyamenhira opi na me wafa se Opoku active Emmanuel yamani yanam sin no se o kasebo ne ye nice pa here life yada se me wafa se na adwempa hene odi asempa otoso mienu ono so de abase wotie kasebo ne life wone ne passengers ne nyina gia gumu e wo ka ni mu a enya adeketo akra se wa bomodi abbo ne seat belt no bibia dem kama odi ahyenka passengers na ekọ kama sa nyame sure na ode ne ho market de aba na wo so here life edi free teacher mante na wo se kasebo na ye loud and clear inside teacher mante pa na ochia wo se ne din de master ode ne ho odi free teacher mante na ode na dwenkyire ede ebaayem na Asante Emmanuel de aba na wo so ma ya ha o Dear News now here live edi free Accra Medical Center o se Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa ma fema papa me so ma fema bruta enti ya besra wo banso amfa sapan ma vise mpene sei wode nsapan kwa wi ase de kokromote de ja kwan na sika oba de beche no David yemfa nche ne kura se wo kai se me wo fa so we de wo ka aguna bobi kuma pa kofi parliament se wo hye wo Christmas o hye wo bobi kofi parliament ya ka o ye wo hye wo a ewre mfida enti ya ka o no etika se bo no aha na bra be ma ye kwan ye de nyina edi asiem emu se mufo ne ye Miss Mabel entry ahofadua na ni aba degedeja ne ho efe bruta ona sa kase bo no ma ye se mufo penny news editor na me wafa se champion Taylor bemo boata ansoroja iron boy e de ekopie mu e wo Facebook na fi YouTube makase bo no wonya bi ehwe yem na me wafa se fo ben no de osonwai batre ofia no den e de Emmanuel osai nyako akete e boy kase bodem na sanso na Regina Bafo e de nyansa nim de taye ti kase bodem na kenkafo e be kenkan ye ne de ye ben no di ameje so yo wofa ose Adjoa the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bonana otafrija mene mo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa na wiai medencha kese pa matema MC me wo fa se ba e bi blight ka che ne se me chia na wate ma fini bruta nti aya ohwe me kira kwan kakra ma fini pa e bi blight e wiai me che wana bo e bi blight me che wa wiai enti ne ho asamayen enti ya so na Adjoa siriki a kire mo hima radio mu yazanto a Daddy Lumba nyumu nchechire mo yire no obo adwuma bruta 24/7 ono no ohuri na wa pete ne wa woso ekire din enti ya samu dia efia obi antumene ne nsa wa hanom sevalid no ye senka
obetran so amfa kura nyame nkwa bugu dem na Adjoa de na sande e chare obi anyina nchen oba anya ono nko a one me wo fa ase ba e ba na ba hema sexy journalist and FM wo fa ase kwame efum omo betena se ya dira adwumadie no ba be somo so pa omo nyina monitor a ade hye